abusuafoɔ mu baabi akɔ ba so German Sika Fie so ana so German TV so bɔmmɔden na subscribe to channel no like video no na share so that we are on your be and so bɛka video no na nyina ɛtumi ade abɔ. Yes, last week Monday VAG Monday no yɛnya no wɔ hɔ. Yes, last week VAG Monday yɛnya no hɔ nti ɛnɛ yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ for VAG Monday no nso. Yes, na mebɔ nkae sɛ wopɛ sɛ wotwa any NLA game anaa afa game biara nkɔ baabiara so bɛba so German hɔ la na metwa games nyinaa fa kama ɛno ansɛ wobɛyɛ wo list no na wode asɛnde ma wo number wei so 0593673300 0593673300. Yes, your list no na fa send me na mehwɛ no mayɛ wo games nyinaa de ama wo mɛsa akyɛ wo commission nti brɛ fie ne ɛnyɛ adwuma. Yes, nti yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ for NLA VAG Monday no. Yɛnhwɛ setup way. Transfer from midweek to VAG Monday. Midweek event number 82 no nso ato 74. Owie na 74 repeat. Owie no twa 54. Owie 84. Owie 26 nti owie deɛ yɛwɔ event yi so. Now I will say 74 year old ball repeating on counting is up 74 no you free ball we are better than 47. Yes, and I have we last box figures now. We 74 repeat above 54 upper cases. We are 84, we are 26. So it will be there any 53 a free ball at the moho, free bank at the moho. 53 free banker nti yɛmfa nkotwa 74 jumping 53. Yes, na 82 nso yɛ strong paa dem ma confirm ɛde ama nti yɛmɛ current no nti woba current no asɛi na ɔbɛyɛ no ɛwɔ ha wohwɛ event number 88 a wɔbɔ 74 obi a no repeat no owie pɛ no ɔde 54 abɛhyɛ aseɛ owie pɛ na ɔbɛto 84 owie a 26 nti owie deɛ ɔsi yɛmfa event yi nkɔdidi so good. Na yɛnhwɛ deɛ ɛde ka ho ɛde abrɛ through yɛnhwɛ setup yi nso yɛ transfer from national event number 1616 na ho so ɔto 70 wɔ ha owie a repeat 70 fetwa 19 owie deɛ ɔde twaeɛ na ɔsɛ wɔ 61 ɛwɔ machine 61 ɛwɔ machine good. Nti owie deɛ ɔno nso sɛ 61 no yɛnyina mmra ɛfa mɛtwa 53 49 36 ɔsɛ 53 no ɔsaa dɛm wɔ ha nti wobɛba na aseɛ na ɔbɛto 26 1970 ɛno so wokɔ no soro a wobɛnya 53 49 36 no woba fam a woba bɛnya 53 no saa wɔ hɔ nti wobɛba fam na 53 82 a ɛgu yɛ event yi so no 53 82 na ɔmmienu gu ha wobɛba ha no na ne down no na ɔgu hɔ no mu bɛkɔ no soro na 53 owie a repeat no saa da ha nti 53 deɛ ɛyɛ against 1 to 90 nti sɛ 53 bɛto deɛ a na ɛne yɛmfa nkotwa 74 jumping no na watry 82 53 nso 82 53 nso ma remfi sɛ ɔbɛtry nti yɛnhwɛ current no nti woba current no ɔno nso sɛi na wabɛyɛ no ɛwɔ ha ba current no sɛi na wabɛyɛ no ɔto 70 owie no repeat no de twa 19 ɛna asɛ wɔ 61 ɛwɔ machine. Yes, nti ɔto 70 repeat no fetwa 19 asɛ wɔ 61 ɛwɔ machine nti wawie deɛ asɛ yɛmfa event nkɔdi ɛna wagyina ha no abɛtwa 26 1970 26 1970 cruise ɛwɔ hɔ na wabɛgyina aseɛ ɛtwa 26 1970 cruise ɛwɔ aseɛ ha. Yes, ɛno nso wobɛkɔ soro hɔ no na just abɛlock event no den ɛwɔ hɔ. Yes, nti ɛnya ne sɛn deɛ na ɛwɔ sɛ yɛka yɛtu event no ɛsɔ anim yɛka sɔ ani a sɛn ɛne yɛbɛnya yes na abawe
mpɛ sɛ yɛde 19 repeat ɛka ho. 19 repeat ɛka ho. Na me nkɔmfɛm ma wo ɛwɔ ha. Baabi a yɛkɔnyaa yɛ 19 no. So my mom try a baby cry also. Yes, then hey. You see a transfer from national year 2004 said the one no. Event number 2154. You saw to Sanganai. We are not to 74. We are 30. We are 76. We are number 219. So until we are 19, you repeat no. Near Fancocha Sanganai we image. Sanganai 19. Mana egusu no low numbers pa na egusu 15, 17, 19, 9, 6. We are 15 repeat here. Until slow bit me at rise event in it. Yes, 15, 17, 19, 9, 6. Bit me at try near fa 19 no ever ha. Repeat no at the account. Yeah, figures no because answer 53 another 2 events no so nti be 9 numbers near the 19 aka ho. Yes, nti ewia na ye best 5 82 36 53 49 74. Okay, na ye best 3 50 53 74 82 and na best 3 ma renfi ma na hyehyɛ baako na se no 53 49 36 and so ye better na ye twa 2 dalete be ko for pa and na 53 74 53 74 53 free ball 74 free ball nti una say aka so any near the adini kesi na what try 53 82 no so nti 53 74 you can take both against 1 to 90. Yes, wait me to be against 1 to 90. Yes, I just said we need offer a vac Monday and pay. Yes, said a physical pay ye di nti twabidi. I mean, bye bye.